Madiba. Kwame. Okay, Francis Andikumi. Yeah, Kɔtɔkɔ former striker no. Maame ne picture no, Bismarck. Francis. Striker ntiatia no. Yes. A ɔhyɛ da mbɔ pii, ɔba Kɔtɔkɔ. Yes. Ɛbɛsɛ no kɔ pii omidiɛ ma. Andikumi. Sɛ ofiri Kɔtɔkɔ no, ɔkɔ aburokye kakra. Na ɔkɔ sɛ first division bi koraa o. Yeah, so ɔkɔ Serbia ansa na. Na. Ɔbɛpie mu a Medeama ɛsan na. Ɔno ɔmo edi dwuma. Andikumi. Ara wanya team fa na. Ɔsɛ onya bi mɔ ɛwɔ Medeama. Na Zuba, ɛdɛn na bɛma player nya bɛ ɔne bi mɔ? Sɛ o performance wɔ fam a, ana ebi nso na wo mu adeɛ a yɛma wo si akan a ɛnyɛ yi, because obi wɔ hɔ mu adeɛ, but ɛyɛ manageable a obetumi, but ebi a. Ɔkɔ Bɛkyɛ mu nso anfa, ɔka sɛ ɔkɔ Bɛkyɛ mu nso anfa. Na ɔkɔ Serbia, so ɔkɔ ofiri Serbia baayɛ na Medeama se o, aburokyire ni aba. Sɛ nɔmɔ ayisa aba ne ho nti. Aba ne ho nti no, yɛmfa no na ɛnɛ ɔne Medeama awie. Ɔmo awie ase sɛ ɔmo asa new contract ana? Contract. Tinto time. Ɔmo atwam. Awɔre nagu. Yes. Ah, okay, ɛyɛ. Medeama sɛ ɔmo ntumi ne ne ntoa so bi. Kwame, yɛsɛ osuro aware gya yɛ a, onya aware pa. Nti no, Andy Francis Andy Kumi. Ɔne Medeama awareɛ no aba awieɛ. Na Swedru All Blacks. Formerly Gamba All Blacks. Yes, since ɔmo qualify. Ɔmo qualify bɛ Premier League. Yes, nti no ɛhɔ na ofiri. Nti ɛyi ɔsɛ ɛkɔ. Kutu hwane a. Ah, ne nkyia na ɛkɔ. Ah, nti ɔne ɔmo di nkɔmɔ. Nti ɔno hwan no, nti ɔkɔ n'akyi, okay. Nti Francis Andikumi, formerly of Club Yasa no Kɔtɔkɔ. Sɛ ɔne Medeama awie. Okay, good for him. Yɛn yɛn hyɛ no luck. Maame wɛ Hearts of Oak kakra. The Continental Club Masters. Yes, Hearts of Oak. Aros, Aros, yes. Aros. Folk quiet and domicile. We are the famous House of Folk. We never say die. Die. How do you mean? Former Dreams FC goalkeeper Solomon Agbesi. Solomon Agbesi. Yes. No ne ko pra Sunday special okoye okopra ya. Ma ne kɔda ne kɔ bi nya ne bɔɔl no. Yes. Ɔno a nka ɔkɔ aburokyire last year. Sɛ CAF Confederations Cup na ɔbɔ adwuma pa pa pa, ɔno yɛ one of the best in the competition. Yes. Nti Solomon Agbesi ɛne Hearts di nkɔmɔ. Kwame, ɛyɛ good news. Woyɛ Hearts ne mu ani ngye. Ɔlɔ mbɛka no wa sɛ wowɔ experience goalkeeper, wobɛnya backup a so eni wɔ wobɛtake the baton. Ɛno yɛ Agbesi nso akɔ amoakyerɛ, because anytime wọ́n stadium, anytime na asare bɛ fi Hearts team akɔ national camp bia no, na performance ɛde pe. Ɛkɔyɛ Akwasi Nketia. Ɛkɔyɛ ɛgya Akwasi Nketia no mu a, ɛne Shuaib Sharif mu a, na ɛde pe. Nti yɛ obi a ɔno bituma provide something similar, ɛboa. Nti for me, I think it's a good sign. Nti Hearts of Oak. It depending on abandon conditioning. Yes, ɔmo gu so yɛ ho adwuma paa. No, ɔmo yɛ ɔmo. Sɛ ɔmo bɛnya Solomon Agbasi na waba abɛboa a ɛyɛ Hearts of Oak bɔɔbɔ ekuo no. Hearts of Oak hɔ naa ɛsɛ ɔmo ne Kɔtɔkɔ akɔ crash wɔ player bi ho. Ɛyi na ɔwɔ crash, ɛwurade zibi na tabɔ crash wei deɛ, ɛyi Kɔtɔkɔ ne Hearts bɔ crash hɔ. Medeama right back. Kamaradini. Mamudu. Yes, Black Stars player. Yeah, material, yeah. Ɔne da so no. Ana Kwame, Kɔtɔkɔ pɛ right, ɛnya right back. Ɔmo pɛ right back. Ɔmo hia. Ɔmo pɛ bi. Mini sɛ ɔmo pɛ, ɔmo hia. Ɔmo pɛ bi. Ade na ɔmo hia. Ɔsɛ wɔ Lord Amoa. Wowɔ Emmanuel Kɔtɛ wɔ hɔnom a. Ana hwan biem? Andan Agyete ne ti keka. Sɛ ɔkɔmpɔn sɛ ɛtɔ down sɛ yɛnim the local parliament sɛ wowɔ two able and reliable ayi full backs a, na de baako bɛka hɔ, wonim okura team yi one way a ɔn sɛ tama nana ɛte a na mɔka asɛm bi, ɔyɛ players ɔmo yɛrɛ ɔmo to ɔmo nnuro sɛ ɔte a, ɛ part of like yɛgu deɛ sɛ ɛnyɛ adeɛ papa to one way a na ama saa ne na performance adrop. Na wonya coach a ɔtumi manage a, obetumi a. Kwame, Ghana kɔbi kyitiri ndɔɔso, ɛ FA Cup ne league na asa because ɔdodo sɛ ɛbɔ Africa. Okay, na Hearts pɛ no. Kɔtɔkɔ nso pɛ no. Na player no ɛhwɛ deal bi from aburokyire. Ah, esi adeɛ wopɛ player bi a de obisa sɛ kɔɔle firi aburokyire ma yana aburokyire sɛ amu nkyerɛ mu. Aburokyire. Ɛ Tanzania na sɛ Rwanda na Ethiopia. Aburokyire. Okay, nne yɛ aburokyire sɛ ɛyi Togo kwan bo yɛ aburokyire. Ɔhwɛ aburokyire deal bi anim sɛ deal na nfa a. Nɛɛni. Na afei na ɔne Kɔtɔkɔ ne Yɛsi Hearts paa ɛbɛtena ase. ɔkɔpɔ ɔba ɔsi ɛzuba ɛɛ ama deɛ. Awo ayɛ ma gye sika na. Ayi no mɛ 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 yi na firi mu. Nti no Kamaldeen Mamudu ɛɛ Hearts of Oak ɛne Kɔtɔkɔ nyinaa edi player n'akyi a ɔmo Ɔyɛ good ɛɛpɛ full no. back. Black Stars kora sɛ ɔbɔ ewu ne mɔdum na nyɛ bad. Okay. Maame Asante Kɔtɔkɔ. Club yi Asante Kɔtɔkɔ Yes. mɛtɛma. Ɛɛ Kɔtɔkɔ bɛkɔ South Africa. Okay, for pre-season. pre-season. Okay. But sisi a yɛkasa yi ɛnyɛ confirmed. Ah, okay, okay. Nti mo a mo twerɛ no mo ntie. Kɔtɔkɔ pre-season a wɔbɛkɔ akɔyɛ wɔ South Africa no, mahu sɛ nenam ntentɛnfidie no so. Sisi a yɛkasa yi ɛnyɛ confirmed. From the wei wei akɔ n'anum. Yes, ɛnyɛ confirmed. Kalkum. Nti no mpanimfoɔ egu so edi ho nkɔmɔ. Ɔfa na firi South Africa aba. Tournament bi bɛkɔ so wɔ South Africa. Ɛna wɔn pɛ sɛ kɔtɔkɔ ba na wɔn bɛ party. Wɔn de wɔn yɛ bɛta akyire na nea wɔn bɛ Na sisi a yɛkasa yi ɛnyɛ confirmed. Montie, saa na naa no Nigeria deɛ baeɛ a moyɛɛ sɛ kɔtɔkɔbɔ Nigeria cup bi Rainbow High Stars Kwame kae a adeɛ kyɛ letter aba nti wei nso waka akyerɛ mo sɛ twɛ no a motwe sɛ South Africa mo kɔ mo kɔ no ɛnyɛ confirm ɛnyɛ confirm nti momfa ntoɔ from ɔpem sɛ ɛna hia me no momfa ntoɔ oh. Nti no ɛɛ nkɔmɔ no gu so a ɛrekɔ so. Confirmation ne ba a. Sɛ ɛ confirm da ha sɛ bi ɛfa agye wa no hwan na egya no. Saa ne teɛ. Hmm, akɔ a oyi nso deɛ. Sɛ mi ti ahemfi. Coach Karim Zito. Ɛne ne technical team no. Okay. Ayɛ some recommendations ama mpanimfoɔ IMC. Mm -hmm. Na saa recommendations na wɔn yɛɛyɛ no. Hmm, ɛyɛ asɛm o. Zakaria Ofiseni na ɔka ho. Uh -huh. So on the uh, sign, seal and uh, delivered. Kamaldeen Mahmood a yɛbɔ ne din. Okay, asterisk question mark yɛn sign. Hilbert Jewe a wɔn asan ne ka ho. Okay. Kamara Jemfi. Jemfi Charles Jemfi Kamara yes, uh, Gold Stars. Ɛka ho. Players a mabɔ wɔn din nyinaa apart from Kamaldeen a ɔhwɛ aburukyire no, wɔn nyinaa ba kɔdɔkɔ secretariat ama yɛde contract ama wɔn ama wɔn steady. Wɔn na wɔn lawyers ɛ steady. Yes. Okay. Deɛ ɛwɔ hɔ bio mu nso ne sɛ kɔdɔkɔ bɛyɛ justify. Wɔn bɛ justify. Yes. Okay. Kɔtɔkɔ ɛbɛyɛ justify. Foreign players naa me bɔ me kaa wɔn asɛm sɛ. Sudan look at Sudan. Yes, Sudan ne Guinea. De Sudan yi deɛ. Wɔn bɛba abɛyɛ justify. Ɛyɛ sɛ wɔn baa ne yɛ bɛfa wɔn o. Wɔn ba abɛ justify wɔn ho. Deɛ nti a ɛwɔ sɛ kɔtɔkɔ yɛ dɛn ɛfa wɔn. Nti wɔn bɛyɛ justify wɔn bɛ bie mu. Na sɛ wɔn aba. Yes. Na abɛyɛ justify ne bi. Wɔn bɔde sɔ ani a. Ɛna kɔtɔkɔ bɛyɛ dɛn. Ɛsɔ ani a wɔn passport bɛgye atoɔ. Ɛna ɔsɛ. Ɛna mi ana mɛka. Ɛwɔ sɛ yɛgye toɔ. Yɛnfa wɔn tu South Africa mu nkɔ bi. Kwame sɛ ɛbɛ mu a South Africa no yɛnka wɔn nkɔ zuba ɛna wɔn mi nya agye. Baako sei. Baako sei. South Africa deɛ yɛde kɔ South Africa from Ghana to South Africa na wúnyane no wúnyane no no meka sɛ nti no sɛ yɛde ɔmo kɔ South Africa no bɛdwane a ɔmo nkɔ. Ɔde ɔmo nkɔ. Ɔde ɔmo nkɔ. Foreign players ne bɛba for justify na nyɛ sɛ ɔmo ba ne yɛ kɔ sign ɔmo dɛ bi ɔmo bɛba for justify. Okay, okay, fɛ dinga. Ɔno nyɛ justify anka ɔbɔ sign anka ɔmo bɔ ka. Abege sɛ ɔbaa na ɔsɛ ɔyɛ justify. Abege sɛ ɔn sɛ. Ɔbɔ champion. Kariba dabi ɛ Karibangi Sharks ɔmo bɔ dabi ɛ friendly game ɔmo kɔtɔkɔ bɔ Karibangi Sharks. Dabi ɔmo kɔrɔkɔ ɛsan na ɔyɛ o. I think confederation as a. Ɔmo ne kɔtɔkɔ bɔ game ɔbɔ yɛrɛ sport ne Karibangi Sharks. Ɛnyɛ. Duke Abuya mekai ɛna abeg game na ɛ friendly game ɛna competition ɔmo ba no kɔtɔkɔ bɔ. Na nkana team ɛ nkyɛn nkana bi ne kɔtɔkɔ bɔ bɔ. Ah dɔn ne wɛrɛ fi ɔno ɔno fi Karibangi Sharks. Ɔmo ba yɛ a. Ne club ɔmo kɔ plan ɔmo hyɛ na ɔmo ɔbɔ golf no akwa tenten na ɔmo kan asɛm yi o. Mbege abege. Dabi abege. Abege bɛ n'o. Ɔwɔ na ɔmo ne club na ɔmo bɔ penalties na ɔmo hyɛ ɔmo yɛ style bi baako tumi hyɛ n'ase de wanya ɛyi no ɛɛ mazi groin bi n'o na wɔn hyehyɛ penalty na akɔ na ɔbɔ golf. Abege si ɔba na justify. Ɔsɛ abege n'o jɛ ɔn sɛ na ɔyɛ hold up paid ma arese point. Ɛyɛ wɔn na ɛde ne ba yɛ. Ɛma yɛ nkɔ yɛ. Ɔbɔ nkɔ yɛ. Sɛ ali sɛ yɛ. Na de wa wo de obi anim de ne firi ɛyi ɛkɔ de ne ba yi. Na Kwame Dankwa. Wa wo no. Ɔkɔfa ne firi nkiri. Na wa wo no ɔde ne Nti nkɔrɔkɔ bɛyɛ justify na ɔmo ahwɛ sɛdeɛ nsɛm no ɛteɛ. Nyame yɛ adom na ɔmo wie FA Cup na ɔmo bɛ break team no for 2 weeks. See, a team no wɔ Dawu, ɔmo wɔ Nkran, ɔmo prepare for the FA Cup, nti ɔmo break team no for 2 weeks. FA Cup feature kɛ bɛka wɔn asɛm. Sure. Ɔmo ni excuse. Na nti ɛno ɛne deɛ te by foreign players na ebi bɛ abɛka ho. Power on three no. Ah, ebi abɛka ho, ebi abɛka ho na ɔmo ne ɔmo abɛhyia yɛ meet. Na sɛ number of players recommendation na ɔmo kɔ sign no because already local one ma ɛbɛ ɔmo bɛyɛ six mɛ bɔ. Ah, sɛ ɔmo ba no, deɛ coach na recommend sisi a ɔmo aba no yɛ four. 4. Charles Jemfi Kamara. Zakaria Fuse. Ube Zakaria Fuseni. Ubɛjɛw. Ubɛjɛw ɛna Kamaradin Mahmood. Four. Na Kɔtɔkɔ, Kwame, Kɔtɔkɔ this season players dodoɔ sɛ na wɔn fɛ so ɔmo sign? Ebi bɛkɔ. Minim sɛ ebi bɛkɔ baasa, at least ɔmo a ɔmo bɛkɔ ne ɔmo a ɔmo ba no, at least ɛwɔ sɛ yɛ ti ɔmo ti nya kota bi number baasa ebi a ɔmo deɛ ɔmo kɔ bɛyɛ 50 o. Ah, because sɛ yɛn bɛyɛ almost seven sɛ eight, ɛna o sɛ bisa bɛ kan o, that means ɛkɔ bɛyɛ 10, 11. Yɛnya seven sɛ eight sɛ sɛ. Yɛn sɛ waka four. Foreign foɔ na ɔmo ba na ɔmo ba for justify. Oh, that means ɔmo ɔmo mo ba ni be equal sɛ ɛsɔ yɛn ni a, they will be signed. Ah, nkɔmɔ a mɛdi ni kyerɛ sɛ anim hɔ no, mmienu bɛkɔ. Okay, nti mi. Mmienu bɛkɔ di kan abodi wa. Mabɔ di dada. Nti mi ni ba bɛ hyɛ mu. Samson Eduku ɛne Minta. Nti mi ni ba bɛ hyɛ mu. Wɔn saa sign is wei a wɔyi striker biara nhyɛ dɛ nim typical alternate striker biara nim. Foreign players na ɔmo ɛna mɛba wɔbɛka Joseph Eso edi ɔno kɔ abo ɔsɛ ne mu ne bi. Ɛna Eso, yes, Eso nso. Nti Kɔtɔkɔ players now yɛ ti sɛ ɔmo ɛɛpɛ na they are now almost up to 10 or 11 o de America no and pɛɛ wɔn a wɔsɔ wɔn kɔ out no, number a wɔbɔ kɔ wɔn mu saa 10 no. Ɛbɛ number no gu so ɛba one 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 after the other. Because when the more now wɔ sign na. Yɛhwɛ two wɔ anim hɔ. Two wɛ mo yɛ ama. O dem sɛ wɔn mo di sɛ. Two wɔ akyire. Four. Mfimfini nso bɛyɛ two. Six. Goalkeeping department baako. Seven. So ati ase. Sɛ wɔn nso ɔkɔ ahobɔ no goalkeeper bi anim o. Oh. That means goalkeeper come and join number list now kana man so shoot. Goalkeeper deɛ sɛ Kɔtɔkɔ wɔ for now asare contract. Ebi a na wankɔ o de ebi ɛfɛn sɛ ebi a nti yɛbɛtumi ayi goalkeeper no nti firi. Na ne contract no ɔso ɔnsan biem saa na ma te. Ah, o de fɛ ebi a na ɔkɔ. Nti sɛ asare kora ɛbɛka Fatawo, ɛbɛka Twum. Twum na ala bɛka Kamara number one. Number one no, nti ɛbɛka three goalkeepers. Nsɛ ne nka. Nti sɛ obiara kora mɛka ho a, three yi kora no. Nti wɔn bɛ si six out, almost 11 in. Ɛnyɛ o, mi na mɛka sɛ. O dabi, sɛ mɛka sɛ deɛ ɛka yi na ɛyɛ tentative na ɛka yi nka sɛ ɛyɛ. Nti no yɛnhwɛ dodoɔ naa so ebi ka ho na megu so di ɛno ho nkɔmɔ nti ɛbɛba, nti ɛnɛ no yɛmfa wɔ nsum atiefoɔ. Producer ɛ signal nti na yɛnkɔ na. 05.